come say, go rap, I need a drum. Go rap the drum, or the drum, or the drum, or the drum, or the drum. And not the drum now, and not the drum now. Then Janko Barry man, and Sani Kukudu for. And then ye, go run ye, see a dear no. Let me come and say, I am Antoine Mahima, I'm Mahina no. Therefore, the dominant. Then for the dominant. Or Kukudu for the dominant. Yes, I walk or the dominant. Or put it the dominant. And then you and not the dominant. And then you bring papa. That's a name to go. I was a boy, and I'm not our person, and I'm not who are and now who know the two dominant and that form and can know by ya. That's having a near pan and a near
Sabrina Mekamase na Natnasi, Odenaho, Emaba, Kudufu Yansani, and Sabua Quanono, Nantua, and Natnasia, ye, Nanoma Info, a man na Aquaba. Sadi Asante Amamreni Amane, Etie and a ye Hunu. Asante will be, Asante will be.
mamre ne amane na sabre yehu no sanse na me koswa ka mo se yade nyina na na kwaku ware otosom yenu anto ahene ntosom yensa na kwaku ware anto ahene otosom yensa anto akudo hene no na ikidom hene na ofra ne ntuma tintin mo a sabre na ni atakoko wa amanfo asanteman ejam na ye ma shedin na emotion Adam do that's for me na near yase benin for amacha Adam pro no yan si Adieu, and I'm sir, and I'm trying and I need the entry or my fire. I'm buying bear between in oil, no more one home, and by the year, I don't free baby.
bɛɛ nansa ne ne sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ kɔ asiteɛ no ɛna kyerɛ sɛ ɛnɛ dua deɛ wɔde wɔ nananom adeɛ bɛkɔ akɔma wɔ wɔ nsama nti ɛnɛ yɛhyia anɔpa yɛde akyema sɛdeɛ n'anim no ɛnna nadaworoma ɔnso bɛhwɛ ne de hyia anim sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ kɔ asiteɛ no ɛnɛ wie yɛhwɛ ne kwae ampa na naba ewie mu kɛsɛɛ koraa yɛnim sɛ nana mɛduru yɛ awie mu tumi sɛe da sɛdeɛ tumi ne siteɛ no nti nana baa yɛ yɛ kwahwɛ a ne yɛhwɛ no sɛdeɛ ampa deɛ ɔde no adeɛ agye a ne agye da no sɛ ɔde a Ada bɛbɔ n'ahima sɛdeɛ abusapɛni ɔne onua no ahyia wo sie no sɛ n'asaden deɛ awu ɔkɔ nkɔ akyi afi kura twɛ wɔn ama ko sɛdeɛ enim no yɛfo ne rɛfo na hyɛ mu na adeɛ no yɛ ɔde a ama kwan yɛ ɔde akyiri yɛ ho hwee ibu na ne na ɛso sɛ ɛde akɔfrɛsi fam ɔda ma bɛdi twɛ dɛfo adeɛ fam ano na ama deɛ fam akwanhwɛ ano mo hwɛ mu a wɔda ama bɔ mu yɛ fam abɔ ne bi ansi bi kada da no nko a ɛne sɛ ɔma mo ne ha n'ahima sɛ ɔma mo ne ha ana ne pii kyɛ ɔma mo ha
Ah,